awale ade bi a ehu wiase papa tete na ne awale beble no na sa ne ma we na ensi se ne yirim ye mienu a ana miensa nka de we ni di ni wura mu no kaptu na wan na kana sole na nte aboa no ya mamu nyina akwa aba ya matena se ede mo NYANSAPO kasa mfonyini so ya no agye so ede ama me se yesane no badwemba ekwa so ye munti ena da ne de nyina ye wo hono muni hono a yentimi enwo ho ema ne nye yenti Nyankopon hyira mo na nananom enye mo kase se da ne da no mo wo odo no na mo de mo fidie eto ha na mo hwe ne ekoso efiri efie amamre amane ene eho empempena enema meda asesa se wayensa bomode na subscribe share na like na fa wadwenkyere nso fato ase ma me se de bia we ye no pepepe ede emame de mo ya no ahye no nso se ene akrabifo ni bi adoso obinom de NYANSAPO ni bi abatabata wo mu din ho a wo mu edi nsemhunu e wa abefo ntenten afidie no so nanso hwe na hu se ye NYANSAPO kasa mfonyi na edi nkomode a YouTube ni ye NYANSAPO TV Facebook NYANSAPO online ena TikTok nso ye NYANSAPO online tie Facebook NYANSAPO online TikTok NYANSAPO online ena YouTube no NYANSAPO TV bibia ni honma edikan NYANSAPO na edikan sa na TV no aba ewe YouTube enti hye no nso ma ye number nso ena egu screen ni bibia enka ho epim aya na wache no nso sa de ama na obi amfa so kwa ana na wachenkena meda ase ene ye ba bedi nkomo na ye kwone akoma akwa aba na mo hu nipa ni bedi nkomo na ye de asentre no so abeto se de bia ye no ede amamo obanyi minua e mo akwa aba NYANSAPO jo so minua na wumpom te sei obo ade adawroma metia papa ye ni wadi nkomo pen e wo ye kasa mfidie so pempi na ache kakra nti yarefo hu wache obo won so kra abredi kan ni afi no de no abata NYANSAPO abusua no ho enti onse de nim nipa ko a wo ye mema osima ba akope wo ye hwan yo mefa akonya ode ama me na machia NYANSAPO ahwefo nyina ye kase ubusa se me ye hwan a me ye nipa de na mmom me ye konfo me wo kronoma francho ebo ho na mmom makom din edi nana black power na fia edin a edi ma me ne papa de ma me so ye kwabra mafo okay nti ubusa me asa na ti nana etwa ne ho asem semiri enti mohu se ye ne sabi obi a waben nubna nuhini nutan eni nua haban eni ade ni nyina onimu pa sanyare wa hodo na hunhuma famu nso no waben no obosedim anana ntisa sa ni pen eni ni bedi nkomo black power ne de nti na ne yabubu ne yakrukru ne yakrakra na black power ena so na ya ba abeko ensem bi twa mentemfi na eje no sechemi na ebo pata biribiri sebnada po asoche e wo man Ghana nyina na akoye ewra ye friend se Queen Lupita e won tenten fidie nso ni di ode wo so no ena ni kunu nso eye Godpapa na nanka wo mo eye Kristofo sofo ne sofo maame anesa anase sofo yere anesa obi nim ne yekote baida mu maama na ama akese afedi wo mugidie na hwefom se etim e wo ho obi a ka ne de abadam o madwene nye o mayesei na ye ne ye pese ye wura sunsun fam na ye ne black power din komo na ye hu kakra wo hu dia fa saa ne men ya sei eje ne ho entan wo social media so Ghana hey enche kura mate se aposifo akofa wo mu dan se yese wo no mo bebi allege wo mo a ene ekuma kwada no ene nsem bi a wo mo beye mu nhwehwemu ede aka ho enu ti nene ya ba black power ho nana me sa mu akwa babiem nana minimada se wanya akwanya mo hu sa baba me ye friend se Queen Lupita ene nikunu Godpapa se wanya akwanya ehu wo mu sese ne ekoso social media ne bia o mahwebi wa hwebi wo na ye wura mu sunsun mu so akali wo mu ama ye hunu de o mabrabo no o mo bo fasisi a enu ntini ya bai nana de Ghana fo binum ama me chase mfefra de Ghana fo binum dodo na kan se o mo ya abodamfo wo ma dwene nye enti o mu hina abodamfie pantan
na ye de wo makọ na yakọ akọhwe wo madwuma hwe wo yade sanse wo madwuma bia akudu ni nipate bia bi edikan no wo hwehwe emu no na wo ya abodamfo wo madwene wo chin nate minia medase pa obi obeka se san krofo no ya abodamfo bia ka che ne te me black for so wo mboa wo nya abodamfo wo ni da ho pa nti wo ye nyina wo ni da ho pa na be ma na wo problem kakra ha oba no fa sunsumsem ene wo de awia be ma no on say first no utie o story na oba no wo ahuhublem on say ka say ahuhubla akohwibla na be ma no ha be ma no so ewo nyamesum mu nti no be ma no try say obesesa oba no e de na banyamesum mu mo fo so ya de ne bedrui na oba no hwe ahokere ne anigye ne se be wi a onya nom ne koke bi a onya ne na hote bi a onya ne nti no ono so fa strategy bi say wa wi am yamesum ewia wa wi am yamesum ewia na ye beba ho na ye hwe ade wo se wo hwe mu no enya abodamsem wo mani da ho na Ghana ye we de enim se nam bi te se abo e friends aponjani kanye abo a Ghana de ya wi akodura cha ne se kraman ne eye friends e okra enti aponjani de enim se China fo na nka yi wo mu chief meet enso no kra no wo maponjani wo mo hwe no hwe nsonso ye ne ye Ghana de ya e kwan ne wa Queen Lupita yi ene Godpapa yi na no mo de bia ye fufuo pa light soup a be meeting wa wo san froto papa wo bia na dwemu da wo no mo Ghana ni aponchani de enko agire dodo o minya on say o ye nyina mesere ye koye ti kohwe oba de nsam ka o se ye wade nyina ho kwan ba nyina nyina ne fata ye aponchani nya bone ni ma wibida ponchani ene nam heye na me de ye duru ana awre unya appetite no ye de freduru e de chimoto ye wo moto bi wo ho a esayale ba niam ewo mu no do ani hukura ho abaka se unni enti nya bone ai no hye ana na ye bidi ana se o ye de nuro fra na hye na ye bidi na wo tafre na me wo accident ye duru bi wo so a ye de saa apotro no na ye no ka na hwe se din obepi upa maka na ntete ubefrim aponjani ye ne nam ho ya na wa bia asem so na tumi bi wonu musa ana sunsun bi wonu mu atimi yesa ade sunsun wonu mu na osa wo poison bi wonu ho a wono ne ma wo wa hoden nti wo wonam ana na hoden kofo mu a otimi kwachi apotro na wagye ne home ni bi aka no ho nti apotro ya abo bi a o strong wo sunsun mu se mutimi sa de ye adroma se kwanhie besi a wo be yire Africa no be yire ka de be busa dien wo ho ba bi ne ho beka wow nti na bo se ka bi ahwe ase mu ni pa nyina wu na ba ko pede wa anyame agye no ko de nti o de nyame hye ho ne se apotro nyame ne boy nti wuntimi nyame mfiri mu abra ba ye bibie be ye nti nam na wo we ne de enye ne bone on se ye wo nkrofo bi o mo wi asesrape ai no say wo mo keka wo mo timi di pan na wo mo di nsu egban kosi light ase wo mo titi gum twimako ni ade bono bode ha ba mu di sigem ne enso ye se ye de pa etitiri mo no mo so mo repa enti wono so retefra problem bi ene ho enti no na ye se Queen Lupita ene Godpapa aponjani na Godpapa re na binumu di gina so credit ra confirm say ampa adwen ne nye no eno de anya de bi a obetimi di aye eye normal normal o hwe nantwi a on say Israel fo nwe nantwi na na Ghana ye wakonwa bi wo ha o mu ni nantwi na o hwe nantwi ketrema na o twen a bo se close eda so nantwi o twen ketrema na se ya o wu a wu ba wu ya o so ne ketrema na twen a bo hu se close eda so eno ntina ma Israel fo enwe nantwi na na o ko India omo nwi nantwi ai omo de so omo bosom kase pa ne nantwi omo som no pa enye bosom no omo som no omo hu ne se tumi a oba ade de man no oni ni pa nyina gina 1k nantwi enye mabosom enkono oni ni pa nyina yepe nti ade a yedi nipa ba ye ne timi nantwi sesa na se nantwi no se umfa ase kan to ni minimum a omu edi a na techema no wutimi bie nanum no otwe ba no obehu se cross da so se de bo Yesu ase nua mu no cross no da so nti no saa nantwi no one apotro no gina 1k nti aduru a wanya nantwi ketrema amfa anye no wutimi de apotro no ye o se mi wodua bo aduru bi wo ho a meka se me yema wa eye nyini che ummo obi dua ba hweye no obi so ammo odua se dipa no bo odua te se poma ye kura mi eye wodea
na me mafa ba me wo sa aduru no ubodua na be chiwa o fae no ade ne ye wodia no eye me dia na wo mu abefa na wadi sa aduru me di sa aduru ntimi bo sa adua na eye me dia na wo no abefa enya wo abefa be sa enya me abenya wa enu nti na mabibire suro busum die no osi menkoye bone ni mum ye nhwe mu obi nye omone nti se wade we ayira na no ane se obefa ensa no wagina asaso na no madawro made we ayira ehia me pa nti mo hwehwe mame simple e wasa ade ne ba because of aduru na wadi no ne mo ni kwa so kase me ikuku nipa no Matias na che se ye hwe Lupita apunche ni omawi a ebinom de jeje so omabodam ni a India ni bi nso betimi atena ba bi ohun se yenso ye nantwi a obeka se ye ne yenso ya bodam fato ho no emuda ho pa because omu nso hu ne se omu ye nipa nti omu nwe enti se yenso ye rede a no nte ho a ohun ya ohun nso hu se profinti bibi na me fa example bi mra ohu toma na chi na manfo de to omo na ma no mesre omo maware ne se omo njai enye life uko best bra dwamamboni na ukwa bijan eye chingam mo te denanum teta nti no bia wakwa bijan de wo reaching ade wo ya hye woni ye wo sign bia o ya nti obi free no way ba no hu se wawale kora na ka wana chi ne down ya obubu sa 190 ye se obubefu enye Asante amamere ye de ya hwene nti so chi ni ye obi amamere kire se oye positive na wo hwe nkramufo no so a ye o ma ya finu ugu ade kire se wawale na ye wo star ya ugu no kire se onwale ya be ma betima se ope so nti uko gudie ya wale na hwa na be frɛ nti ye wo niam bi wo hɔ ye o si esua Ghana ye ya esua tra be hia oba warefo ani monyamfo bi yire na chain dan nan yes life na me busa se 190 yete ya obuafu nana yenhwe mo me yehunu se be ma no de na nka oni problem na oba no na tebia bi ni subani abrabo bi anu wo bo na ese be ma no yes ode ne beba Kristo mu nti no ama adede ne safo na onya sa suban bone no wi nom ne cocaine nom ne sa ne ma no emmoni nti no ama sese wonu mom na atwe be ma no ede na ba Abibirem na wo kire mu sei nti ama me kasa na se on se Nyankopon kora kan ho asem se obi wo muhumfi na wutu na wa amon ho ban yi a osa akofa ode ampempem na eba so fo no de o yana fam de se o hia no odokwan so ne mum tibia na wo mu no ode kodo no na nye se ope no o yana gwen se obesesa no se wa asofofo bebire wo ha Abibirem ye niema bebire mo fa so sesa wo mo ba no kra suru kakra ye de eda so wo ho nti we no ba nyamsum mu no na be ma ni grande bebire ni nti no wadada be ma na sa akogigi nuro e de abeye adwene de se wa wia be ma na adwene ade obeye bia no be ma no hu se e perfect die obeye bia sebe obi di on fancha janan kora na obechi ama na ohunu se ye aduane ye soronko o control no die ope na oye e wo be ma na so sisi ye ni sister ebeye interview me kire be ma no Godpapa ni nua ba ne maame ne papa o makasa se o mu nua ebe ma no die anase won mo ba no wo yi obi asebe odwo na nyame ni papa na wo mu se eye ba no mum se de wo kan ya no e na akoye aduro di abeye no ni nua ba ndi ne ni abrepa wo de kodu na abo Queen Lupita na de ama ye NYANSAPO ye nso ani abra ye pesi bi sem ne se yenso ye nim se obi Nyankopon ensa wo no so na ne honhom wo no so no eden se bonsam anatumi bia emmoa manyame adwuma enkoso no ebetimi atwe se nipa no edina bofom wobetimi anya no nanso no nani beba no so ama obesa asori na se kura se de na bi ho sa se yampa se papa no na nyame nsa wo no so pa ho pa menia ho pa nyame kan me ma mfato fi se ye hwedwobu abrabo a na odo Nyankopon pa ba hwede bonsam de no kokoduriye nanso tintimi ya mawie no obedi nkunim ye nim nyame nipa no bebra akotwe kunkum ne ade a won mo bre ya nanso awieye no nyame ema wo mo so ne ade ba abosoma ya na da bia ye kan asofo edi ye mfato yi hwe Elisha nom ne ade de kokowie entimi susu se nyame nsa wo so pa ebe di se nko be kwaji aduro no bae no ka be hukura na wabon nemu mu ono dia betumi sa na kire bi mu minia medase pa on se wiase na ewo no nyame na obo wiase sisi e odi nyansa ne nimdie nyina ye de amaye by system no ye wa honhom bi mu control system no so
titiri ye ne yesu nsumduma ehu papa ya liberty se twere o sana uni bambo ma wabusua udi agura be transfer sia transfer be na ze betimi aba wo so wo ko bere wo so na so mpafen nam enya de den kura so nyame edi sunsuma mu bia wo ye wo niema papa e na nyame no be nante wa anya wo niema papa nyame be twene ho afiri wo ho te se meye konfoi me gimi hutum se maben a me kuta sunsum at the moment a me ye niema ye basa no na honhom no e twon na fe mi ankasa me be face be problem awale ade bia ehu wiase papa titina na ye wale beble no na sa niema we na ensi se ne yirim ye mienu a ana miensa nka de we ni dini wura mu no kaptu na wan na kana sole na nte aboa no ba nam se akoye ono nko ani nti no ofa ne se o waginidi o ye ne yere when yi something hwe ho na ye oba so ye wo mu amba e de o makoti bia bi mu a be ma ehu ba ewiase wo fa oba na one ne tena at the moment a one ne be hia nna no one wa pam onna ko yesunsum ba ko obi etimi control ne yonko nti sunsum sem no mu no afie no sha se o defe ne kakra nti afie ohun se wanya na adwen a wo ka asem a otie no ena odi sunsum sem abewuram nti se abusua no fi se o mo de hye no mo to na sawram se de social media fo ohun ne dia o mo nhya se no mo nante ma no because enya baabi ba ko na papa oba ne de na ko enti na me pese me bisa se e de na bema nyame nipa na yiri betimi akogye aduro se de Lupita de ya yekeyi na wotumi atwe sofo ne de na hwe ase za mini anya enyema nyina na nyame yi kire nipa ene ye wo nkrofo beble ho a omo nti nyame ne obi wo ho a ne da ye so nye by ompe ho akwan ensi on se Christopher bi se nyame yi da ye kire wa no ase no enye nokore obi ba ka se nyame yi da ye kire wa ase ne bia oboa nyame yi da ye kire wo titu ho anamo me fa ne se wo bai se ofa machine mfa se car ne de baaye tia ade be kyin na mo wa bai o so dan no hu car bia ne number plate e wo ho ane ne kala nyina na ofu ye na se be car na kokun ade kyin na wo ba wo kwan na kokun se car ne si wa bafo nabi na se ofufufu nti nyame na wo yi kire wo no wo se hwe yiye wo amfa ho nkwa ankoto chacha nti se obi ye nyame nipa na ne asetena mu no ni nyame mmen a bibibo ne itimisi so bibibo ne itimisi ena ne de no nyese nyame apa no kora nyame pese nipa hweso se wo sum nyame a anase wo yesunsum adwuma ye careful bibia betimi asi e wa ablabom oba betimi awiawo wonu betimi awiawo bibia betimi asi e wa ablabo na wo bonim we ne be me na hunu se ne wonyina yi se nyame boa no na se wotimi sa ba ne tebia papa ni mu a oba no kre bi obegya no so na wode akoye sua de ne akotu nkrofofo se tebia bi sei e na mekom e ye nso hwe na ato no eno nkyere se na ablabo no apem eno nti na ye abusua na so tire se omuntu na mo emboa no okay papa afi yenhwe solution no uye abusua so tire se wo muntu ana mommoa no untu ana mommoa no empepepa ofi se eden na abusua no ebetumi aye on se awale ya apam ena abusua ye moja ye otwi kase biti se wo na wo ye meyere enne wo nya meyere biem ba ye ni se wo na wo ye me maame enne wo nya me maame biem enti maame no betumi asore ene ne nuanom atu anamo aboa no we enye mpaibo asem eye ahaban dware ene ahaban die nensei nadwene na wakoye adururi awia be ma nadwene no na be ma nani enna ho enti no enye kiki omo nhya ase se omo ne bedin sawoso omo benya akwanya se omo ne be kasa aye kwasrawo ye kwese mo nko eni kikiki enti no omo ne di sa nkomo na nadwene ba kakra obetimi akase o ye nkogya me baabi kro bedi wachi ba se ne de okoye kikiki ono wado na yire o enti asemboni bi abeka fa na yire ne ho bie ne ho no obedi adi ena se wanya abutre enti o so a ukwaje adu no manakura onye so enti akrokro nti wo free se ne maame titiru ene se obi se wo sori wo abusua no no aboa de a maame ne titiru no obetimi aboa ma ne be ne ho atimi ato ene ni nua no ma no a wo nyina ye moja ba o betimi asori aboa no okay
Okay, na say ene tumi na be pie mu ase. Papa, obi nso ka se, onyi ni nso se. Ena asofo ya be dodo na krom ha. Yenkope aduro kakra, dufa kakra ne emfa mehye, dufa kakra nti bi kura Godpapa ya ye kan. E bi kura ono kura na ebo apo bi to ne yiri tim se wo mo nkope aduro bi. Na wo mfa meye wo masori no. Ena mpani ampa wo mo ne nemu kwaji bi na wo mo antimi ehunu adwuma yo na aye. Na emom enye oba ne nko a. Minia. On se me ka se minya video ni bi hwe. On se video bi ba social media. Eya na ye tena se yesunsun nyuma hwe. Yenko ye chikakra nkohwe afiaso asne gane chema untumi du abo no. Se mo amo ba ha. Me ka chense dua na anya adwuma da. So ti ase. Ye wo kwan bi wo ho a ebeye adwuma ye be mo hu se ebeye adwuma. Na ya me pese mo fidie ya kwan manfo ti ase se enye botiri mu ka na mo ye. Eye sunsum ni amamresem. Nti at the moment ye be gi obi asi wo se ye hwemu ye mo ye tirim enka bibi se sei. O se nyina abefo no ye koso bi. Ye onim niema eboa ne niema emboa. So papa no ono de na nyamesu ni woni mu dada. Na ade a wo se ye hye ne nso ne se wo se timpa bia wo hu bofo a wo ne nam. Na hu se bofo no odi wei ana ondi wei. Na mo hu bofo na obi a se wo ya ade papa e nyame. Obi a se wo ye ade na ye bone ye bonsam. Ke se ya me no oti wei. Me no wa yonko papa. Nti se be me ba na wudidi kura metime dibi. Watare wo ho a metimi ahye bi menwene se bibi sa betimi asi ba metiri mu no unim de me pena ne fa ho e bia na makofa apia bi de awu mo wogehye na memenye nhye na afi mi na metimi hu mi nyi ni kura se wo na wo ye me no because bia me si no tie no wo beden na wa ye me so ya dwen no ba yen suro de oben yen ensin de ne wo problem because me no obi wo problem a ba bi obefa me make sure say on fa apane bi nto ho na ba okra mfa nkutie because metia okra mehwe say ko ye bibia ye okay oni se oni ni problem wo nya won fancho ba de ne dono na ye ne sire kire no a ye sori a ye ne didi no no hu sin de ye tan no o senso no amuna ni ti ti na mpanyimfo se ye nsuro nipa ne ye njai saman so enti o papa no onkoje tunsum sem bia ebe ha no na emom oba no mom because oba no na hu ne se okofa papa no obenya nigye se de wo pe ena se we free nyamesom ni mu kra na wi sem no ne ahuhubla na no wo mu no kra na obenya sika ope obetimi dia enjoy ne life ba kwa e wan hu ne sa papa yenhwe ayi me bojo obudin yenhwe bre bi eduriye job yire mpo ka kire ne se ompa oni nyankopon tanza amane ne na adoso na nyankopon osom no so no nka nya ne se amane okomu ne hunku da ne ade ompa nyankopon mo ka kire ne se ompa oni nyankopon da odaso a ewo nyankopon a wonim no no ade ne besi a oba tan be frɛ ne ba kwinlupitei na ne ba ne gina nanim no ka kire se nyankopon bi no nemum no ne Godpapa nyame no ena onyinini oba tan etu ne ba fose on se o mon se no eno na eduru ba bi na manfo se wabodam on se mi suma me wo mu yi nyame na me somo no because ade bia ewo ho bia nyame nsa no abode nti maame ni kwan se otimi condemn se nyame ni ho a o tu ne ba fosa na yembusa ne se hwan ene bo no ba wiase na hwan kura na wo no na home na ode kasa asem no onya no we nti se o kasa asem no na wotwahwe ya nka hwan na obefere no ka beka se urade gemi so ti ase na emom na me se opese wo wia ne mani nyina ma awia papa nti na ode sa ansem na to nkwala ni tirim because e beginning ode asha asese nti se akola we benyini abagye de se nyame bi wo ho ana oye ni nua bone a onwene because onim se bibia anye dey emni ho ena sese no oba no so tena se ehun se social media sika bam enti no wade nsem bia sese amanfo follow no wo followers papa oh Ghana ye mistake no wo followers ba se wo ye video no bi anhwe a anka sansem we nyina no ontim mekeka ho na no apontani nkwan nya asem keto ni pe egu so a wo mo re oh the first video ye se pantalon se sumiye nura hu bia ni kunu supporter bia okofa hye yom de ye se video no ene onya akwanya se na atimi akode a ene na me de nsem beba so na no me sa hwe ne video bi o si ne fia o timu o twa ne nkokobu nyina so na followers ye no number se 3.something k Ghana fo hu ni se ye follow no because of na dwene nye ye udi asema make udi be 3 months time no bo do baba Ghana fo
Wasa be di o mata onyale o onyale because time no wo nyame so mu na ho kira nkasa wo ho ekom wo ho wogine ho anyi e na ohwe de wabọ akohwibira na koduru na o se gato akosresra ade no emwa to so fa kwan bi so wonya be ma ne yeden wonya be ma ne weak points ne ne nyina ye nwura mu dia ene ne nyina ewura mu yesi ya wode se dia bobo de tin ho se de omo komu ti hwan na ebe kọ no ho se wokoya busa so enti eye sunsunsem bi na oba no de awia be ma no ama we nyina yeden aba na ekoba ne se ye be sorry na ekoba ne se ye kan wo kan o maame eni ni nua ma no asem na bia ye kodi nkomo a ye die ye be ko social media enkrofo bi hu na bia ne maame sorry na wa ba ha u betimi aboa wo kwan bi so de hia ne se papa ne beti ase se ne maame no no ntimi nye ne bone o ma na duro bedware o ma na duro bedi eno ane me haw so on se ade no o de ya aduane ma be ma na di nti se wa anya de be konimu akose de wonimu a wo ye den emfa ai se obi enom nsa na aso obetua no gi se nsa na wonom na de duro fra ma ne nom no so wonom a obepa ni mu de ahye no nti na me se mo nye ne kaka isisi a onka omu mienu nyina emme wo na omu ense dabro ni beka se ate asif sa de na omu ye na maame na ni je ho okay ti ba sa oba na wa ye aduane bi kra na aduro no wom na ade ma na obedi okay so ti ase na onfa oba no so mata ne ho masi o no onkro hya se o krokro no wo kra video ba kwa na kwase da kwa no no omu nyina etwa video no no ye ntiro link ne se ye nko ba bi nko ye aduro bi na mebo ma social media no kra enko kese a obewia no okay so say umfa say ope aboache no je say wo bokwan eto wo e me kwan ne hya say efu a aboa be fa so ba bedidi na bofo wanya na bonitio na wo de wo say wo di kikiki a 20 years won't mean solve problem wo de abusuane mfo mo hu hyem de omo ye no na omo mu nyina anye den enye ene wo kokora na sha ponchene ni nkwa na wo ya onni bi enkunu enye ne hwe no no hunu se o se ye kora ma me support ye eni 3 months ne ba be okay sisi a nya ko ene ka aka ya arabere bu mfi o se woni nafa so ba kora wa makaya sem bi oba warefo bi o se ni kunu no na o ko oduefo bi wo se nko o ma na du na ni kunu no na oduefo no ka yen se onkotu oye osebo na no mfemfem no baako na omfamra otimi nya akoduro kokko defe abo ye atu mfemfem ne bae oba asem oduefo nka chen se ekwan ya wo fa so ma abo ani hu te se utimi defe no ma utimi tu na no mfemfem no wa anyo no safa sa na mo na akofi na fa kodie ukunu se ukunu ono wa ama na duru bia se wotimi akodefe abo we die atu na no mfemfem dia ene wunya abotre sa de ma ukunu a ukunu so bedo ebi na wo ken se maame ni nya abotre na o sheda pretend as if said ne mana de na o mo ye ne nase no na ni je ho asiwa ne nua ba yi ko na o fa bi nso ko ene an mamu fi obi a mo nya de mo beto mo ma wo fufuo mo ye ni na bia du fa kakra hyam na o mu di okay na du ne kakra gu nsuo num oh okay obeti ma hyesem na bi kura o wabade adwale bi o na de ye nyina be da mo nchen wo be krokro na wani be ba won so no na oyi na firi baby a wo na enye no masi se social media mpeso kala ye fe alata samene na aduro ne fram brade a okay na oba so so wotebrofo obetimi de aduro kra fra wo se be ya voice be ye de so kasa mo voice be ye de social media wo be wi na sisi a okay so na mu ye ni kikikiri a ene mfie dukura unya no nana no obi nso bisa se ne mpai boy hele baba nterebe yakaya makadesh enom ne ade yi na bia wakọ bi kura ya no ebula mu nsuo bi apple bi ni ade yi asofo no mpaibo bi sa ntimi ana na we de enye mpaibo asem o masere minia de aduru no mpaibo a obebo a betima aboa ne se obebo mpaye ewo nyame mu na wanya direction for aduru e de aye no na se wodo nse bo mpaye ama ne se atiko kone kwaye wodwuma de minim sofo betima ye wasase we kroma sofo mu yi nti enye mpaibo sem empire communication odi bebu senyame se papa itibia wo mu yi kwan be na be fa so ebesia no nse me ye ne ho abusa hu se ene ma ekwe me ntine ma biase timi ye abusa na me hu se ade sei ene wo ho nti ne wo de ne se obebọ mpaye on se Christopher se omo bọ mpaye ena yen akomfo se ye yi mpaye so ti ase ye nyina ye ebusa o
yebusa obo ade ne mum na me se Nyankopon de ahonhom no asi ho ama ye se Ghana medi nsuo ato ho muhia bibia munko nsuo ho nkobusa en ha ho mebusa me no en na Ghana fo wura fi Ghana yesoma ye wo mu de yebetimi ni na fa so ne di nkomo no ene nyame di nkomo ye nsuo apart from nsuo ntina Nyankopon ma Moses poma se eduru de e den a de opeso de poma no ye bia fa ye eduru ba bi na Moses asrafo 1000 bekun a na obusa Nyankopon se onfa poma no Nyankopon bu fuye se poma no me de ma wo ye den onya akodori hwe nsuo ne so no se kwan be da mmom ye den ekoye so nti nyame no waye bibia wie no de ehye nkrofo bi nsa se ebi a Ghana mo ha oni bibi hia ma mo nko ha ebi a ablofo so de ye senti nti se ohia bibi pese oni medi nkomo a fafa senti so ba ye se ye nsuo ni nyenti ye mpa ebone de be fa hin eno na ebiti ye nti ye hwehwe kwan a ye be fa so a ye ni nyame be di nsa wo so nti ye busa ye na hawa wo ho no se eno na ma kire se ye ya papa no mo beto no onkoye obi bone onkoye bibia on se atifo didi a omo fa nchemi on se oba ne kochi bini bi di ma papa no e ma papa ne busa ne se e ye di ade na waye wo se hweso di wentimi anda oto bi because oba na ye command o command be man do obeka se be man nye wo wiase bi obaye so e na wo ka se mu gina so ma wore na gu a emoa o papa no kwa bruchi be twete kitaba so nti e defe defe mo de no mo ka mo nyina ba wo mo because mo nim se nenye saa na wote tina se papa u si sudua sa aka biem se omo nya abodamfo omo ni da ho omo nim ni omo ye black power ya da se pa arefo ye ne black power wa bin nutan nua hini nubna eni nua ha ban mu obose de nimfom eni wiem ne honhom nyina wote ahom ka woni eni bedi nkomo hwe spiritual aspect e de efa Queen Lupita eni ni kun Godpapa wono mo ensemo na de papa ka wie ya menene eya adwen ne se Nyankopon no kura na mpaebo ye ne de ano no yeso de nanso ne bo wiase wamfa mpaebo ne bo mpai se nipa mra nuamra de mo de ne nsa anwune nipa enu ndi se eye mpaebo nko a emoa wo bo mpae no na wo se tu ho anammon a enu nso ebeboa nti wo hia haban ne ade na ade adware na aboa amenne se hunfin bi enete wo mo so na etu akọ ama Godpapa ene Queen Lupita wo mo ho atimi ato wo mo ye ma mo nyina mo ene hwe a wogye ahene wa yesre mamo ma yensusu nwunu wo mo na ye nyina ye mfie ho nhyem na ye mo asane ye be ya ba bia koduru bia no ombesa aba midin ene abusua pani osu aduomi subscribe share na like na share nso se NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO ye online ewo Facebook NYANSAPO online ewo TikTok dia ka bia NYANSAPO share ni mu bia na enye ye de ya isane no badwemba edema medase se wate asiesa when in now,